Ama basim. Obomofo bi ko wirem. Na okotena ewirem kane ne efre ba bi se wotenan so. Wotenan so. Okumu namwa na be edoso na odi befie. Enti okọ wirem no na echiri won na yire na kotena. Na na yire no ewo bema. Wirem ho. Na wo bema no. Na osebo. Akwachire oba no. Aha no wanyem. Na osebo kwachire oba no. Oba no wono wode ma ne ba. Se onwa enam no wonye ho ade de wo mu. Ebra sebo ba edwa anam no wo hu no sa akwala ne da. Ma me de yem. Wo yi na chichire no ho no wode de sie. Na wonyine ewie ntiro. Na wo mu wi aduare na sebo ba se wo yare. Wa anwe nam no. Wo pa se na me de nam kama se aba no. Papa me na me dwa anam no ye me hu ne ye no. Amma se bigiri se me bi kura me. Si ja no won peni nsem. On de owe na ade. Na sebo ba hwa akola ya. Ma se di. Wa ye nipa. Onyini otimi ni di agoro do papa ko haya. No ni akola yi di agoro. So odi sie wa fa no. Na bofo yi okọ wirem de odi na yiri ni nyina ewu ya yira. Obi ehu ye kira kwan. Na ne ba mum na sebo ba no etina enti wonyini ye no. O ka chen sisi baby a wodru mi ntimi fancy. Enti me pekọ bi afaso na so mekum me papa. Na kam no wi ni. Na bibia me ha wadwen. Wo kan wo se de anya sa wo ho bechew. Wo wo bechew. Ena sebo ba ka kira papa se won kire na to. Ne beto mire bi. No wo ntimi nto no wo no mum. Ena be kwa akoto apebi aba. Sebo ba kire wo kire no. Kire ndako buma ne papa eminim. Wo kum no. Ko fe ni pa ba. Akola no de abo enipa ba kofi. Ono nso de abo ba kofi. Enti wo matene wire mu wa. Ne dako na sebo ba no oku kurum kutia. Oya o se enipa e ba me hu se ntuma kata wo so bi nkata ho mepe bi abre. Ndakoro nkrofo ko se ya ba wo mu ko to mu wo bofa mu so ba akonto no wo nyina adwane ye no pa ntoma no. No de bra akora. No se metete mehun baby e wofiri. Ene se boba she datete ya. Abo ba kofi wo se nipa ba kofi. Ani refere yo. Ave de ba ye nse. Da okobiri se asuma se ni okunu so hwi mu. Ya anti wo mu nka bi. Ene se boba te na so. Ti nkomo no obekae. Afi na akoba se akonwa ato e wa akoda ni fi wo na osu di hin. Enso obi ni bebi o mbo. Di nkomo sa. Pent mabre no fry. Cool krinche se boba na te ho wate papa ni din wate maame ni din wate abusua wo firi mu nyina. Na obebo ni pa ba ma ni no se me kofi a me no awe onko no emu bete wo se da bi mu nte betimi avesra one ne kan ni pa ba nyakoyi ni ho adi wo fie ene obo maame no papa din ba bi ekowo no okoka ho ene ye di ni di hin first ndi ni wetimi ko wirem e ko sane yonko chire ni de no wetimi ko bi bi o ha na no yonko so abesra no afiri da koro de mpanimfo yi se mpanimfo wa akonwa ho se ye hu se abo bi ba fie ho anha abekire wo henare wo mu kan hin se wo mu nya abo bi e ma ha ya no tete no ana ibu ni tu ibu ni tu na enipa ba kofi ko hu se ya abo ba kofi no na ole ye bi esene yonko na esene yonko me no yonko adie aje sa samaro ye be hia mu bio
aboa ba kɔ fie enipa nua ɛhɔ ano nso wokɔfa atue ne tem ku no ɔbɛda no ono so kunu bi ɔhun sɛ ɛbra no wɔ ne nam no nyinaa no na bɔne bi ani wuru mu nti ɛbra ɔbɛyɛ abusua dea no abusua dea no bɔne bɔ mo ntam bɔne ba ya kyerɛ sɛ wo no hɔhoɔ no wontumi nkɔ oyɔnko no ho wie ne deɛ ɛteɛ no no aboa ba kɔ fi yɛ nipa nua ne nso twam enti na meka kyerɛ ayi ho ano papa shi sɛ wɔnto no bo ɔnto no bo erum bɛ fie abusuam amena bi da hɔ a wonim abɔntene na ane ne nam wonim deɛ wɔ hɔ ɔsi agya mɛkusu kwaase kɔhwɛ dua agya mɛ bum sɛ ya wokɔ aseɛ so ahoma no bi sɛ nti sɛ wɔdɔnko no obi na na fi sɛm dendenden bi ba sɛ wɔwuo mu sɛ ya twɔn so wɔte ase wɔyɛ biribi ma wo a fa wɔanyɛ bi ama wo a fa wɔdɔ na yɛ den etwam dama abusua wɔde baba na papa shi so